Afen so masem bi se to so mienu. Ya se amfo na kire ne nto aso. Na no mete se obi ka. Na ya kan amfo a eye den ena ye amfo. Yo, obadum emuamu mpanyisi ate abusa no eni agro. Eni agro no. Yo ahefo and then so da foforo a Ewrade aye. Edi ameje so na ekuadom abronoma. De opa bia otimi ye de freme. Wo from abronoma meje so meje so adom meje so. Na nsem bebre ha aya bebre so tete yen ti ase mpanyimfo nso bu bebi se nyansa bisa na ama chenchira ne mu ye duru echen okodepon enne me papa asoreba ekuo simpie na sale this year ekuo simpie sale this year matu ache no wa ha aya na nsam na kire me so se bi won so obi ka onka ne yie na akoda na echinye ende weda hwe matwe me buku yi a na che se mi won nsam bebre ebisa no eni tie na menya asoreba wa he gibre na tenase ne wonti ase enso kyrofa bra ye bebisa e dia ma na dia mi gira ma na mu dia monti ase bia na maboso mi bisa no no nkyerechire ye mu di machi na ye nsu ade eja ma wakwa aba ya de na na hima majo so se adom abronoma pia ti dia ma frɛ adom me da se pia yo eja wo dia mi nya to chi wo se yi a na ne meka ne se den abebuo de esahene ena me no be hia yi me ba enya se me no hia se me no be si akan na embo ye be sua fi unche ami ka so so din be hia dabi asore ba o de me nya no level kakran me besa dondon san mi ansa mati aha na eja ena ye sha se a na ma sem bi sa edi kan ya me pese me bi sa one se ya se koko ye chiri koko a ye nini ma echiri koko ye nini ma semi matisa manfo aka koko nso minimi se ye duane a ye di de ba ne se ne be chiri koko nso na ye nini ma koko ye den na adenti ne ye chiri koko ye nini ma mo apiafo adom abronoma ohucha yo me ma wahefo ne wono mo edi nkra na bijao no imomu nyina se me cheche omu nkoso no mo hwe dwumadi mu se de wada na didi mdi sabri ko de nkra no mo de besuma asa me nso de asoreba ade a minsu hu ne se o ka che mse katuani tie so osuma katate osuma preko osuma ne ba wo ba bia jana wa ompupuniti ana wankasa aka kire preko kura so obani nanim o ka che se ka osinan enti enya yale ebekuma sefun no ebi ne ntihyewa enti be ya wodi aba de eye ba da bia metadi mu nkomo susu se bia manfo no abinum na ya omunya enchiremu ebe no wo onhweye onkohweye enokure ebe no wo dada enye ba mi osan no we nyem na mehyehyeye na mu ebe no wo dada ye no ntina obu ye no ase asesan se penimfo no si ye chirikuku a ye ninima enye sa na asem na yeseye ana asenye sa na yese be no eye okay na mu ebe na nkasa wo ne se si ye chirikuku a ye ni enwoma ye chirikuku a ye ni enwoma na se na enya ne mma dabi na se kuku de ti se ye ka kuku a yen ebinim timi frɛ me nkenkura ye die ne kuku ena bi frɛ burobe kuku ana yesan wo kuku bi nso ho a eno nso etise dia na wo awura ne nso kuku na haba ntetrete de kata kuku so no ehihihi no na eno no de ya na emu ayese starch dose pa eno so ye di eno nso wo ba yen ye asantifo no ho no ma tete ameme beto me nanam no no mo frɛ no se kuku edi se woka kuku we no asem wo ebi ameme nananom mpen so a saa de na eye starch bebre wo mu na ano ana aye starch bebre no na no mfrɛ no kuku na ye no ne no so wo ye duade mu ene esan wo atwubu nso kura no ne bi ne obi mu na atwubu no ne tebia ne te se eye burobe na ono no ye nua ni nsuo mu ye dua no wo asase pese te se bia ye afu bi wo benima semfa bi ntume so na ho no me kai se ye afu no wie na dua bi dua wu ye bi da ho a ehye no enso na na mo ne dua atwubu no na eye duane a udi a emu wu pa
nti eti se wadua brobe ewa akwawe so na emom se ye kan nyina futu a ebeye ewa abonten nyina ebu no enye me a me ka me se no enye me asante ana achim no efo no na ebe ne firi ho enti na ma asem no ye akinye kakra wo hu no fi se die friend nyoma no ena be ma ebe no wiye no sa se ye kirikoko a ebi kase enyima ena ebi kase enyuma fi se ye kase nyoma wo de ba me a me wa asante a de na menum fa nyoma ho ye mpimu ye kura ye kan mpimu na ye kan nuhu ye friend nuhu oba achim a ye friend mpimu oba wanim kakra nkran akra ye we to da manfo se mo friend mpotompoto wo ka bibia o mo nte wase ye nso mpotompoto ye de kokko a ye mmere no ene de ye mpotompoto na emum eba menkin no burobe no anase nyema ti se bayere na ye de ye mpimu a ye de kan nuhu nti bi obi hwem na wo asante mantem asante achim a ye nuhu ena ye friend mpimu na aba akuapem a mepa cheusi ene won mo eka mede no me sonkunyame eye gwanfo no wo mo na se enwuma enti adwum bi wo ho a na ye toma wo mo yen akuapemfo ade nan na ye pe enwum nyuma menkwan ne nwawo ejuwa sembo akuapemfo din a mede dwom ne baaye no ni nyina pie enti yakasa nyoma akuapemfo na efre mpimu no enyoma na me no meni binum atena penti ebra meti saabe no behu baabi efri ba enti si ekiri kokko a ye ni nyoma fi se wu enyoma bia ye burobe menken ana de meme ka ne se ye efri no kokko na bayere saa aduane ni nyina wutimi bodi se kokko enti na be no ho saa no yo ahefo mwasumwa mwa mo hwamie ya sei ekiri kokko a ye ni nyuma na emo manya ne ma ye nhwe ne so afa so masem bi se to so mienu ya sei amfo na kire ne nto aso na no meti se obi ka na ya kan amfo a eye den ena ye amfo yo obadum emuamu mpanyisi ati abusa no eni agro no ebe da bia me kyerɛkyerɛ mu wɔn sɛ enema bi wo na de hyehyɛ ebe no wo hwɛ awunya enti ye bɛhwɛ sɛ daachi bia no ye tu anamo ye betime nya mfuni bi a ɛte saa na de abɛkyerɛ ye ka sɛ amfo ka afidi a yesum no ewuram kwaye mu a de yimwa no na bra na memenem nananom nam no na amfo yade a ye di abopon so ahu na emom no ebe ni nye amfo na kyerɛ nto aso na emom ebe foforo ho a uka nto aso ede na di ye no ye adwa na kyerɛ nto aso nti de ma memfa adwa no nto nkyɛn akyerɛ bedi mu nkomo amfo no ye edi amfo no yade emudu fi sɛ me na ka kyerɛ me sɛ hwenimu twon sa amfo so am se nipa no ne ba bi ye kese na ye pagya na se ntimi ma no so a na omo se hwenimu twu ne mu twon bon se kase bibi ya twon a te se ade a ahye nsuo wom afo aye twon ne mu ayi etinana no mo ka ade bi mu duru a omutimi to ade a ye de atu nsuo mamu ayi du to wese wa ye twon se amfo enti amfo no ya ade a eye emu ni mu duru no fi se usum amfo na eye afidie na wo hia bibi ti se apampantiri ana ankore ayate sutire no fi se na ye dade ye no na ye de ye ade no aka ne tete ne ye de duabena eti duabena na abenya ne ni muduru no a obenya no ye no na kire niema a odi begu so eti niema a odi begu so amamu ye duru no enti na kire de ye so odi to ase na boa no be fase a na hwan agunu so suwahu ti aboa no be fase a na hwan agunu so enti ade abo ne akunkumbo ene gu ade amfo ne so na hwe niema a wodi ba begu so no a so hwe emuduro no ansa na wodidi wodi beto ase no aba enti be ne nye se amfo na kire ne nto aso na emo amfo na kire ne de ne nto ase ade ye de to ase se de be ya betime nye muduro no
a emu na nkɔpem sɛ aboa na bo ne din ana de osum afidie no no trene so no obetwam ahwen agu no so obekɔ no hyase na kunkum aboa no ne we ni nyina agu so saa na asɛm ne tie no kura bi wetu amena na wati amena na hwan no na kana tum tu bekɔ na sɛ gu fam de a na sɛ wafidie na to na sɛ amfo ɛyɛ fidie a yesum ai me kwa minim sɛ yɛdin o minim sɛ yɛdin a yɛde to nipa enti ɛnɛ de wama ya awakyerɛ mu ama ehu sɛ amfo ɛyɛ fidie a yɛdi ɛyi abɔpɔn anaasɛ emmoa ɛwɔ nwura mu ɛnokre ɛsɛ funtum ewuo ɛsane batatwene ɛnokre ebe nso sɛ ansa na funtum benya ne wuo no na efiri batatwene ebe we mienu ɛyɛ adekorɔ sunsun bi dantem na funtum ni kra yɛden na batatwene nso yɛden oba adom Nyankopɔn Israel nananom ntu nkwanam yo sɛ empani ɛsi sɛ odwene mpanimfo ho a mpanimfo no nso ma wɔ mo ho adwen on sɛ to da bi a sɛ obi sua de bi wɔ Onyankopɔn asɛm a ɛsi agye si Nyankopɔn ho ma ante ase saa na sɛ wodwene nananom sɛ obetutu wakwan sɛ de nananom digyae a nom de nimdeɛ na brew timpanyin sɛ wodi wagya no ma amfo nia omu wugya wa onyadeɛ ɛwo se ofuntum ruo ɛsane matatwene ɛna wokura ase ma ofuntum benya ne wuo ɛsane na ofuntum benya ne wuo ne biba matatwene ebe no de enye pɛ na sɛ wode bɛ ne betu nsane ani a minyi ni sɛ ofuntum bewu a ne firi matatwene na mani wuo sɛ obi ebu saa bɛ ne dia me de mi hyɛ da nhunu firi sɛ bɛ na ye ti nkomo ne nyina ye de ani tua ɛka sɛ ofuntum a ɛyɛdua a wokɔ kwaye mu a na ewura mu a yɛbɔ aman firi ho akane no nanka wo ho abun sɛ nkrofo bi ne nam na ɔmo de bɔɔlo a ɔmo de aman ayɛ mu ha na ɔmo ton bi okura bun so motwa konkuti bi na ɔmo de aman afefam na ɔmo de abaato so konkurunkurun na ɔmo bɔ ɛno ne aman kuru a ɛwɔ sɛkyerɛ a ɛfrɛ no kwa aman no na atatwubu akodua na memfa akransie nana ɔka kyerɛ sɛ kuru no na ɔbɔfo bi kɔ hɔ ahayo ɛbra ɔkɔ a wɔanya nam wankum no ɛna ɔbɔ aman fise na funtum ɛdɔɔso wɔ hɔ nti ɔbɔ funtum na aman no de baeɛ no ɛna ɔmbusa ansa na ayɛ ahemfa na akɔ na ɔso mekɔ baabi a mebɔ aman no nti mentwa no funtum no yɛ den ɛyɛ dua na ne dua ban no aman a ni nsuo wɔ mu ne yɛ aman so ahu enti hono na ɛwɔ funtum dua no ho no emu odu so ahu enti batatwene nso yɛ ahoma na ahoma no wɔne na mfam a ansa na obetimi anya nkwa atena mu no agye so ɔfuru dua enti mpacho wo sɛ funtum no edua bia na batatwene ne fa ho ana sɛ ɛwɔ funtum ne nko na batatwene ne timi fa na sɛ batatwene ne yɛ dua hama ɛyɛ ahoma ɛna ɛfuru funtum no na funtum pɛ ne etimi fu ana etimi furu dua foforo etimi furu dua bebree ana ebetimi afuru dua akɔwura mu a kokoo kura etimi fu kokoo ebetimi afuru nyamedua betimi afuru dum na de nti a ama nananom de funtum ene matatwene dina woni sɛ baabi a funtum obia no matatwene afuru sɛ matatwene betimi afuru dua bebree a ofuru funtum sin wi aka nyina bra memene menana jabo agene muti a na yewo akurase na ye pibibi anwe adwuku a na ye kwati matatwene adwuku ɛyɛ nsoa na yɛde to nsuo mu yi nkoto ayi nko eno na yefa na adwuku yo afo de atiefo adwuku ana wa kyerɛ no adwuku ka ne nsoa o kan nsoa de me ho ba edin a obo ye edin nti ye na ye kwati matatwene no ebi na matatwene ho tratra kakra yewo na homa na efadua no ho na ne hini na ono nso fadua no besi fam a wonya nsuo ma no ono ahoma no nya nkwa no ye no na yen yetidi ye adwuku no nti ukokwa ye pa bi mu abekɔ no na wohwɛ baabi a matatwene na furudua na koduru na ene ne hini na wayi esane aba na utu ase ofom a na wasoma twi afadua no ho
to twe kosoro a na wat to timete bobo ano aba na de sekan abeto wo de to onan tabo na da woni nchimu a na de sekan to so wi no wa twere akire no atwere na nyimu abaye ko wo de nwene ade ekotu nsu mu a entete da intimata twene ade na nananom didi dwuma pa na nso no de enti e ma ebe nya asetena se ofuntum wo san mata twene no etai wo ofuntum dodo na ofuntum so wu a aya enam se ono no ote ase ebeboa mama tatwene nya ba bia tena nti ne bena na ne hono na etetare ho no ofuntum wu a ne nyina wa egu eji se wa pa se na matatwene oni ba bia gina bi eji se abe na wo dada ne so ofuntum wu esane matatwene no esane matatwene wo bra ono so ese onya nkwa enya abrabo tena ase no obesai na emom se ofuntum benya no wa ne fi matatwene de ende menini se no korefi se matatwene nya de bi a obekum ofuntum ewo dua wo akwanhia bebrae yenya ewo bibi ti se mantam dua ono de obesua dua na otimi kum no na ofuntum de onkum dua matatwene nkum dua ti sa na tie na de metini ama bi ase ya se funtum dade esane batabo na me pese me ho se ye be ana se ye kasa na batabo ene funtum dade no funtum dade ye dade funtum dade esane batabo ya se funtum dade ni twa sane batabo bibi sa bibi wo sa ye wo bebi se dua batabo a ni twa na so onya ka batabo no a se metimeti de okanas na emom yaka funtum dade a funtum dade no eye dade on si aka se funtum esno dua funtum ana sno funtum yaka se funtum a yeka ade edi funtum asase so okoba bi omde nantwie eye afu na yebu bena to se nantwie nim se odi ni wura chiri ade na kosere so adidi a o se odi ni wura chiri akufuntum asase a enka wani na chi ankosere so adidi sinantwie si onim se enko ni wurade ni beku funtum asase a enko wani na chi ankosere so adidi we ye ba ebu hye mo ano na ye kase okufuntum asase a nantwie nu nko antimi mfuntum asase no ebiri bia bo nse obi di nantwie funtum asase bi odi konua atu nantwie mienu kum edubo nse ba akudua hye ne ha ba akudua hye ne ha na omu bomu akọ na oba akudi akiri a okura dua a esane to tian no omde dadie bi ahye ho na okura dadie nu dadie na wa akiri na nipa ni kura mu ni efa ne funtum dadie babru mu kura Yesu ka ase de oso funtum dadie mu twa nani hwe ne chi onfato onyankopon anyi te obi ka se funtum dadie a de aboa na o funtum asase dadie na odi funtum ni efa ne funtum dadie na emum menti se funtum dadie bata bia ana batabo ebi ana bia batabo a ana ni twetwa na ni bi nipa ne ka wanka ni ne mu funtum dade ne de ese na tie bididi samanfo okura won se de mfoni ni tie da okay Matia say because na okan na me say funtum dade sane batabo yo yesi entisa na embom no funtum no ne ya kira ase ye wo funtum a ye dua ene ye wo funtum a ye dade a di futu asase a edi yo ase okuru kantan kati ase a yodu akwaban odidi okuru kantan kati ase a yodu akwaban didi ebe we aba ye ebechini kese a me ma chechire mu bebre bi chechire mu da bi amanfo ba ebe ni me ka asem no na obi be ka kire me se okuru kantanka eti ase a yodu akwaban edidi na ebinum se de dua akwaban ti ase a okuru kantanka didi momu ne didi obi ane se de o kire na asem fi se be na ya na etie no nipa kwa wodo wo ye mamu no so se de ebinum hihye be ni bidiba obi wo abehwe na ebe ni bi wo a omo hye ase fi kwa fi se din ahodo e de ma no ebi wo no ma ye na ebe ka kire se din we eye we ya on se na nanom toto abodi ebi din a die a wo beta ti ni din akase no ye ne ma ehihya nti wo se me ye hu ene aham ene ahahunu bidina so keke na so ha wani kumia ya haba nko a de me ka ye se
bia obi di bɔ ne ho mrani a woti abɛka se aka asem kɛsie bia ama nanso wokɔkwai mu na hu sɛ oyɛ obi a wonim dia bo sa haban bia boboa kurukura na sɛ wona efɛ na hu ni aha ne dia ka hu sɛ hu hwinim ententan na abɔ wasa enti ebe no nenam kwan ho do bebre so na eba enti ka sɛ okuru kantanka na ɛyɛ tafre mrani no bi bɔ no mrani okuru akwaban anaso kuntumfra na emom ebe ne ye kuru kantanka tafret ya se dodu akwaban didi ye na ye adwene be no ho amanfo busa se enkopim da be na tafre be wu ansa na entate didi na so mpani se tafre ewu a entate be fa ni fu akosie no na opani bi so di nkyeremu ba se entate ahene ene efre no kuru kantanka na oka na me so me nyanya adwen firi se so oba emoa na omoye ntatia mfotie wa ne sa amoa na omo no omu ni hene ne mo mo ohima omu ni hene omo ohima eti hima na owo mu no ono no oto mu nkosua ma wo enti ntatia ene nkrane ene sa enhohoa wa sa amoa no mu kurekura ni na ye maa no de oburu ni ka ne antena no omo wo ohima na tukusu enti papa no de oni me kan asem na emum no ebese me de we nyina bata ma obi a wo hwe na wo tie tin nsem na nsem na ya ye kan bi wo ho no mu a akinye wo ho dadaada enye me pen so esi akomo asisi a na ye obri komfo ano chip pen so na emum de me nananom kire me ne se okuru kantanka ye tefre enji se oti asia dedu akwaban wo oye entatia obedidi fise bibia ntefre betofo mu bibia no tati afa no ana bi nso se dedu akwaban ti asia okuru kantanka didi dedu akwaban no so ye banchi ana on friend dedu akwaban eto o mse kan tete no obi nso bia o kire mu no so wo fufu wie na de wo ma no kotwere ho a tefre ba bedidi wo ma na no banchi na de wo fufu no nti se banchi wo ho a tefre didi enti be no betimi etietie ni nyina na me de me no atena sie tutubi ewia ne nyina kan afua ne yi de papa ne de dwuma yo asori ba me da se wo se ba aka mama ye din because meti okuru kantanka me fi se won se na din so no hu ne bibi kasie bi na na se okuru kantanka no ane tefre na diodu akwaban eye ntatia na ababi ya fam wose ne nsa ensosoro onyan wose diodu akwaban sa nsuo nyina nyankopon bua no manoforo so nyankopon bua no manoforo enti onyina no ese yedua eso onyina yedua kase senka obi fu dua anka ne nsam yenu ode ba ma otimi afo so ntatia ntimi nyansa ode be kwa fam ahia nso otimi fo so ne yakase diodu no eba etise nipadin na akwaban no aba abehye so eba yentwi mu a akwaban yade a ewa hoodi epejade tuntimi ka chobisa koi hoodi ntisa akwaban so yes akwaban ya ade a din epejade hoodi opejade nti uko bia ya tise habo no mu ne ade na me enfidie na peja niema no tise forklift no mu ne misa no fe na akwaban mood nti ntatia onfa ne se no hoodi otimi peja niema nti ya bo na mrane se wedudu akwaban ene wa mama sua ade ba ko se akwaban machines akesi a de faniama emu odu a tise forklift no mu ne cars a you are here for bidia mejeso ana ekwadoma abro no mama ka chiro se asore ba osan hene dia abribia meto achede no na me wonsem bebre a mebisa no tisa wo so wasembise bia mo hwe na mo comment na wo do comment na to ho no dia wonti ase na wo pese wo bisa wo de fa to ho e be bisa e de amount Facebook ya asore bani TikTok nso ye saa e na fe wo ko YouTube e ho no ye osan hene asore ba mo hwe mon subscribe mon comment o de question bia sembise bia kire wa adwe eba bia wate ne ebu achia no wo de
fabra asembisa no beto ache papa na fe mebisa no wa kirekire mu se ene masua ade o ene mebisa ansem ba ko mienu miensa bia menti ase amasanya nkire mu foforo nti abru bia aha eye abebuo nkire mu media mechi na ebe kirekire mu e de akire mu asoreba ansa na e de beba wie krakra wonse me twato ne nya wakache wahefo yo abusua se de menua ba adom abusa no die etie ne se munyina munim se eba bebuo mu dia Ghana yenkwagina ne ebuwa die beboa ma onipa wate ase ne se si sua dia yenyina emfa adwenkro abotre empani so bi nyim obi kire fi se ebe na yesise no nananom sese free kasa ku ahodo a ewo Ghana ha eye akankasa mu ene ade hihye ebe ne kasa kana eso edo so pa wo ba enkrata asemu mpo a ye wa kan twi no be se miensa ya twra to odidi kan eye akuapem emfanti ena santitwi wo wi asantitwi no kura bono kura twi no omo kan yibia ni nyina yesesemu ebe no na yesua mu ade nti abusua se de adom kan no bibi chi wadwen fa ebe ho a nyamotre na fagya meni ni hia obebusa me na yetutu aguwo na emu nka se mbedi achi fi se wa amma medi achi a ontimi nkonkofepo Pia, you are here for ene aha ene di dwumadie ni nyina yedi ebesi. Achichide na kan na asem. Na anu etwamhwem papa program wo se na ye friend kane no ne ye friend asafa kai jai. Na ye fa na ye chichiri ni nti ene ye friend say achichire de na embo ye kan na ya kan horo so aka na achichide. Meso mesua bi enti di achi na yenya den yensua de papa na bu ne be wasi uhuri tra openya wuso ne mew wonim oti ase ayahumi we kire ho na memfa nkiremu emfa ma edi ameje so ane ekuadom abronoma yakramo pia